Samuel nwoma etoso mienu tidunum. Na yei akiri no Absalom siesie ntiase nam ne aponko fai. Ne mmerema aduonum a obetu nanim mrika. Na Absalom tua ahima kogina kuro no pono ano kwan ho. Na obiara a wasem bi na oreba ohene nkyɛn abedie no Absalom frɛ no sɛ kuro bɛn so na wofire. Na ɔse Israel musuakuo bi mu na wako afira. Absalom ka kyerɛ no sɛ hwɛ onsɛm yɛ na ɛtene nanso obi ne hɔ a ofiri ɔhene fam a obetie ama wo. Nso Absalom ka sɛ hwan na ɔde me besi asase yi so temfoɔ na me nkyɛn na anka obiara a okura sɛm bi ana atemudie bi bɛba na mabu no atɛntenene. Na sɛ obi twepire no bɛkoto no a ɔtene ne nsa so ne mu na ɔfe na no. Na saa na Absalom yɛ Israel a wɔba ɔhene nkyɛn asɛnniɛ no nyinaa. Na Absalom de wia Israel mmarima akoma. Na mfinhyia nan twaa mu no Absalom ka kyerɛ ɔhene sɛ mesrɛ wo ma menkɔ ma maboade a mede me hyɛ Awurade bɔ wɔ Hebron efisɛ metena Jeso wɔ Aram no wakoa hyɛ bɔ sɛ Awurade de me san ba Yerusalem a ɛne mɛsom Awurade. Na ɔhene ka kyerɛ no sɛ fa sombie kɔ. Na osimu kɔ Hebron. Na Absalom somasoma akwansrafo ma wɔkɔ Israel musuakuo nyinaa mu sɛ mote totorobɛnto nkara pa monka sɛ Absalom adehene wɔ Hebron. Na mmarima ahanu a wɔfrɛ wɔn firi Yerusalem ka Absalom ho kɔe. Na wɔn deɛ okohunu na wonim ho hwee. Na Absalom soma ma wɔkɔhyia Giloni Ahitofel David apɛ nima firi ne kuro Gilo mu bra ɔrebɔ afɔdeɛ no. Na etisupam no mu yɛ den. Na nipa a wɔwɔ Absalom nkyɛn no kɔɔ so dɔɔso ara. Na ɔkakyerɛfo bi ba David nkyɛn bɛka sɛ Israel mmarima akoma di Absalom akyi. Ɛna David ka kyerɛ ne nko a wɔne no wɔ Yerusalem nyinaa sɛ Monsɔre ma yenwane na yɛrennya mu afiriyɛ Absalom anim. Monyɛ ntɛm ma yɛnkɔ na wɔanyɛ ntɛm a mɛto yɛn anyɛ yɛn bɔne bi. Na wɔamfa nkrantɛ ano a mɛbɔ kuro yi. Na ɔhene nko aka kyerɛ ɔhene sɛ sɛdeɛ me wura ɔhene pɛ nyinaa no hwɛ wonku anie. Ɛna ɔhene firi adie na ne fiefoɔ nyinaa di n'akyi. Na ɔhene gya mma mpenafoɔ du sɛ wɔnhwɛ fie. Na ɔhene firi adi na ɔman no nyinaa di n'akyi. Na wɔkɔgyina ɛdan bi a ɛwɔ akyirikyiri ho. Na ne nkoa nyinaa sene faa ne nkyɛn. Na Keretifoɔ nyinaa ne Peletifoɔ nyinaa ne Gatifoɔ nyinaa mmarima hansia a wɔdi n'akyi firi Gat baeɛ no betwaa mu ɔhene anim. Ɛna ɔhene ka kyerɛ Gat ne Itai sɛ adenti na wo nso wo ne yɛn rekorɔ. Sane kɔ na kɔtena ɔhene nkyɛn. Na woyɛ ɔnanani ne wo kuro mu ɔmamtuni so. Nnora nko ara na wobaeɛ. Na ɛnnɛ memma wo ne yɛn nkokyini. Na me deɛ merekɔ baabiara a metumi makorɔ. Sane na fa wo nuanom nso ka wo ho sane kɔ adɔeɛ ne nokorɛ so. Na Itai buaa ɔhene sɛ Awurade te aseɛ na me wura ɔhene nso te aseɛ yi. Faako a me wura ɔhene bɛtena hɔ no ewuo mu o nkwa mu o ɛhɔ ara na wakoa bɛtena. Ɛna David ka kyerɛ Itai sɛ bra bɛsene. Na Gat ne Itai ne mmarima nyinaa ne mmɔfra a wɔka ne ho no nyinaa betwam. Na saasere sofoɔ nyinaa de ne kɛseɛ sui. Na ɔman no nyinaa twaa mu kɔe. Na ɔhene twaa asuo Kedron. Na ɔman no nyinaa twae kɔfa ɛsrɛ so kwan fam. Na hwɛ Sadok nsunie na Lewifoɔ nyinaa ka ne ho. Wɔso Nyankopɔn apam adaka no. Na wɔsoɛ Nyankopɔn apam adaka no si hɔ. Na Abiatar bɔ ɔhye afɔdeɛ kosii sɛ ɔman no nyinaa firi kuro no mu twaa mu wieɛ ansa. Na ɔhene ka kyerɛ Sadok sɛ fa Nyankopɔn adaka no sane kɔ kuro no mu. Sɛ minya Awurade anim animuonyam a ɔde me bɛsane aba. Na wamama behu no ne ne tenabea bio. Na sɛ ɔka sɛ mempɛ wo a hwɛ minie ma no nya me sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Na ɔhene ka kyerɛ ɔsɔfoɔ Sadok sɛ wahunu sane kɔ kuro no mu dwoodwoo na ɔba Ahimaas ne Abiatar ba Jonathan ɔma baanu no ne mo ntena. Monhwɛ mɛtwentwɛn me naase ɛsrɛ so mpaprɛ mu akosi sɛ asɛm a mobɛka kyerɛ me bɛfiri mo nkyɛn aba. Ɛna Sadok ne Abiatar de Nyankopɔn adaka no san ba Yerusalem. Na wɔbɛtena hɔ. Na David foro ngo bepɔ. Na ɔreforo no na ɔde sum. Na wakata ne ti. Na ɔnam anamonhunu mu. Na ɔman a wɔne no nam no nyinaa akatakata wɔn ti.
na wɔreforo no na wɔresum. Na obi ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Ahitofel fra wɔn a wɔne Absalom apam no mu. na Dawid kaa sɛ, Awurade, mesrɛ wo, ma Ahitofel agyina tuo nnane nkwaseasɛm. na Dawid duru atifi deɛ wɔsɔre Onyankopɔn no. Hwɛ, Akan Husai behyiaa no. Wɔsunsuan n'ataadeɛ mu, na dɔte agu n'atifi. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ wo ne me sene kɔ a, wobɛyɛ adeso ama me. Na sɛ wosane kɔ kuro no mu kɔka kyerɛ Absalom sɛ, Ɔhene, mɛyɛ w'akoa sɛdeɛ Akane no meyɛɛ w'agya akoa no. Na afei deɛ mɛyɛ w'akoa a, wobɛma Ahitofel agyina tuo no ayɛ ɔkwa ama me. Na asɔfoɔ Sadok ne Abiatar ni wo nkyɛn hɔ anaa? Enti asɛm biara a wobɛte no ahemfie no, ka kyerɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar. Hwɛ wɔn mma baanu no, Sadok ba Ahimaas ne Abiatar ba Yonatan wɔ wɔn nkyɛn hɔ. Na wɔn so na momma asɛm biara a mobɛteɛ mfa nnuru me nkyɛn. na Dawid adamfo Husai baa kuro no mu, na Absalom baa Yerusalem.